Using for movie be akwa baba so jama skafi so and so jama TV so bomode na subscribe to channel no like video no na share so de be ya unua bi enso nsabeka video ni bi ye nyina etimi edi abom. Yes, ene Saturday. Oh, enra itra nyi 13 to ya minim si edi kura wi agro ni si ya na chese ibi ameka ho. But let's look forward today. And here they offer Nla Vag Saturday, Nla Vag Saturday another game no. Yes, na national you nice game bi pa anti enhwe se ebinya bi ewo Vag Saturday ni edi akogu so ewo ho no. Yes, I'm sure say nyame adom so nti ebinya ebi edi anope. Enhwe setup we transfer from Monday special event number 259. Me so 281 or and also 72 or machine 1 2 3 no about to 46 first box machine to 1 2 3 no about to 79 no 37 our machine. Good, we are no repeat 79 no the 36 47 first and second. Good, into a way there no the second one akusi it is 46 we baba kantaba abisi machine. Good, we are Osiemfa event enkodi. Osiemfa event enkodi. Good. The event enkodi abawe 61 ababi an ho den was pa the kwa kutwa single 2 which is 47 a counterpart. Yes. Nti yebeyi the hihya ase no single 2 35 61 single 2 35 and 61 also so. Okay. Nti anhwe current of setup here. Good. Nti ehwe current na saying no abehihye no ewa ha no. Saying na abehihye no ewa ha. Good. Nti ehwe event number 101 110 so ato sa 81 no asewo 72 ewa machine. Nti 1 2 3 no abeto 46 our first box machine. Good. We are 1 2 3 no about 79 no asewo 37 our machine. We are 79 no repeat no edi 36 47 our first and second. Good. Nti sa pepe na wahihye no ewa ha no. Sa pepe na wahihye ewa ha edi amaye kama. Nti event no de eso ye kama papa. So you come up was so it me eto am. Good. Now we na ye de ka ho ujabin so aha I de wono ewa ha kama. Good. And also transfer from Fortune Thursday event number 578 or me so ato 8 ewa ha. We are now about double 8. We are 47 no 25 machine. We are 56, not 25 repeat our machine. We are 81, 4 box position. No, 19 our machine. Good. Into we are on also say yemfa event enkodi. Yemfa event enkodi. Into we have no be say 61 no. Na osa dem ewa ha kama. 61 no na odem wa ha mai kama. Good. Na ha saying so. Yaba peki 61, 69 and 14. 61, 69 and 14 also. Good. Na yenhwe ade wa ha. Yenhwe event number 585. Me so abeto double 5 wa ha. Ye kwosora no abeto 8179. The lucky event no. Nti event we which we money beto na epe 1 to 2 also kra na e figure dey obeyi woso. 1 to 2 ewo event we so a figure dey obeyi ewo so. Ewa ha saying. Yes. Sabe pepe. Okay, nti we no so ye current na say no aye no awo de amaye wa ha. Nti we so abeto 8 ewo event number 111 abeto 8 we are no abeto double 8 we are no amaye 47 47 no asewo 25 ewo machine. We pay no abeto 56 na 25 no or repeat no ewo machine. We are no abeto 81 4 box position. No a 719 our machine at the amaya ho kama. Yes, nti wasi
wɔwie deɛ a na ɛneɛ yɛmfa event yi nkɔdi. Good. Nti these two event deɛ anɔpa yi may assure sɛ wɔnya sika ato bottom anɔpa yi. Sɛ wotwa bi nko ade a wɔnya sika de ato bottom. Yes, na me bɔ nkaeɛ sɛ wopɛ sɛ wotwa any NLA game anaasɛ any alpha game a ɛmfa baabi a bla so gyaman ha. We instant payment. Gyina hɔ gye wodi yɛ a ne aka wo sika agu nsɛm after results na kyɛ sɛ payment nso ɛkɔ so gidigidi. Bla fie na yɛnya adwuma. Yes, Lotto ne di ɛyɛ nti wokɔdi ne ɛkɔyɛ wɔ na ɛkyena ɛsa na asɛ ankɔ yie koraa. Yes, nti bla baabi a wobɛdi a yɛbɛtua wo ka. Yes, Lotto deɛ ɛno ara ne payment. Pɛ sɛ wowie ne Lotto a bla yɛbɛma wo aba deɛ adi na yɛasa atua wo ka ntɛm paa na so. Good. Nti sei na ɛbɛnya for yɛ full game no yɛ combine the two event a wobɛhu sɛ 61 ɛda ne mmienu so yɛ free banker. Yes, yɛ a na yɛyɛ best 5 na yɛyɛ best 3 na yɛyɛ $2. Yes, single 2 61 $2 yɛbɛdi na 61 ɛyɛ free banker ɛdɛm ɛwɔ hɔ kamakama. Nti nyame nka ho ɔma yɛn kwatenten ahoɔden wɔ mu. Yes, Mr. Lucky machine na aka 3 pieces. Nti sɛ obi pɛ bi ɛde ayɛ adwuma Mr. Just get in touch with me. Yes, no payment involved. Untua sika bia Mr. Yes, untua sika bia. Nti feel free wopɛ bi de ayɛ adwuma get in touch with me na bɛgye bi ɛfa yɛ adwuma na nso ɛnya kakra to bottom. Yes, nyame nka ho. Bye bye.